man sister. Anything I say, you think I can say, I will wear a school. I will wear a school for something. The two you are here in the casino. Mama is writing, everybody said, you have a papa coming back, I don't have a friend about me. I want to see a son. I thought it was a way you know. I thought it was a way you know. Someone can do it too. So, I just see my said Yamuhuno, Ahanomo, Apraku, my daughter, in 1 week. I say, and I streaming live and colored. Now, Uba, Arahuye Pan, Sebi, Nipa, Mobo, Nipa, and Nam Ed, and so Sabe, Yan winning them, Nipa, that's your winning them. And I was just said, yeah, so for a chair or door, Ewaha, and Yansam Ketuaka. So for me, Pacho Bokode. Pacho, Yamiado, Bibia Boko. Pacho, a friend say. Pacho, from Apostle Elvis Osofo. Apostle, me patro winning Apraku kwan ben so. Apraku ayobia. Menen na aye abuma ye adwuma. Oyem sofo panyini. Fa se be 2004 and 3 more no. Me na mo asori ba akum nti akiri na bedem ba na nyina na mo ye adwuma. Nti oyem sofo panyini menen nam. Ya ye adwuma be 2013 and 14. Na am say entemo tete kakra. Nti oyem sofo panyini. Osaye madam for emi nua panyini. Why mean okay, so for Emma would say Apraku FM no was saying. Just ha me papa ha me. Should I say? Ha me pa, should I say? As some I say, how are the mighty falling? David can brass so we not Jonathan who you know. As some David can say, said the Abranias to talk. Just Abra, or you nipa be what you could do for Yamia Jumum. I just say, oh, dinner, just baby, independent to me, Yamiasan or Becca. Na nyame saso so e wono so ti ame because what is any particular water from sana na wa wudi akyin so e de na aso be ti ha me pa emra wo be wo hwe ni video mi aneko virus said the nankrofo ka se e bia kwan bi so no e bia wo de no ko share bibi mu na amana basa no enti na ma se be emra wo be wu no ne nsa bia no won no piepia bonte e ho no wo ye ne sofo ketu ada na se wo ni nua be ma obi bia e ho no wo be fa ne se so bi ka se sofo Apraku e yusu aduro de ya asore a metuma ka se enye no kore se meni Apraku nante ye no me hu ade bia me ade bia kora me ka se oje aduro kora emma e bi so no oni secret sabe obi oye aduro anaso oye niam de uni ne nam a wo so be kwa ko hye ba bi obetuma ye niam bi secret Apraku nya nipa otesa ti asema da bi o ka che se Elvis me de me ni aduro bia mani na edren nam de ye nyakopo adwuma me aso bi de mani to from you nipa bia me very observant to be the mani to from but Apraku de obi ka se Apraku de aduro oni spiritual sa no onim ye so bi ye no spiritual bebire no Apraku nim ye Apraku enim ye say ade ato ani sofo ede na wo catch kira sofo ede na wo catch abusua wo mo asebe ade ato ye nyinae ya de me ka kira abusua se omo nhedren na emaso so omunya akokoduro na Apraku agya legacy kese pa chese obrane na atofom no nti yeso asofo na ye ba ye di akire no ma ye mfa ne se obi mfon so asi esua bibi edi firim bibi se sia wo so odi akire se osua ade firim adenti na abasa abrabom ye nsem bebre bibi kitu bitim ma slip na watofom sa na tie se kom na osua bibi efirim ti de meka che minu asom se ye nsua bibi na the same thing so antimanye dey antoye Yesu bibi na yeso so ebi antoye adofo netifo se meka se hanom Apraku ne 1 week da no na etwegu no
yɛkɔ hɔ nom na deɛ aka nyinaa anaa deɛ wɔ bi a wɔsɛ ahwɛfoɔ no atiefoɔ ati bia no yɛde abrɛ adɔfoɔ no atiefoɔ nyinaa. So-called apples na enipa edeba. In fact, I want some Bible school, but sir, who a penny fast from the whom Bible and your so-called Apraku. So, the Yamini Pakasia Babatrawa, Yaman and Tawaka are on Kambibi and find shame crying in Pejay into your foot. And you know, Sabre, Yanadi, Nitie, the money need. So, Timu say, Papa, but you could be. Esan sɛ bibi nti ebia na ɔno so aba abɛka yɛ ho ɛno nti ɛmu yɛfa ne die ma no na yɛmmɔ yɛn nsɛm na yɛmfa ahyia Bishop Kennedy Titiblewo difoɔ bɛyɛ sɛ mfɛhyia no ɛberɛ a ɔbɛn. Amen. Osofo amoate Nyankopɔn nhyira. Metia obi biara abusua emma adofo ejamfo asofo mpanyimfo wɔn a enya meduro yɛ ɛna dɔɔso ɛde nkyia ɛma obi a yɛbɛda awurade ase ka Bible se obi ewu onyame mu a ɛyɛ ne gyidie na ɛda hɔ ma nipa sɛ obewu prɛko pɛ yɛn a yɛte yɛn obi nim ɛde edi obi anim ɛdi Nyankopɔn twe ɛdi ampɔ na we thank God, we bless God say ya papa odumgya prophet Kwaku Apraku wawu ɛwɔ awurade mu ɛyɛ anigyeɛ ma yɛn agyidifoɔ yɛwɔ ahotɔsoɔ wɔ anigyeɛ sɛ saa mmere no Abraham koko no ɔwɔ hɔ. Praise God. Yɛgyina hanom a mejira mame papa prophet Dr. Emmanuel Bedukobi ane menua maade nyina Reverend Obofo ono de ahwe koroba bepiem meba nyina ono me kasa na ade ba ko ye nyina ye fancy adwunem ne yakoma mu ne se ye anuanom ba ko ne yasie mu ha ye adofo ba ko ye nyina mfo odo emmo odom na yɛnkeka yɛ homom na biribiara nyɛ fɛ ɛwɔ Kristo Yesu mu ɛsie mu wɔ ha ɛwɔ nipa baako pɛm ɛdin mu yɛ papa Apraku ɔsɔfo kɛseɛ a Nyankopɔn ɔde no bɛyɛ dwumadie akɛseɛ nsɛnkyerɛnne ahotoɔ ɛwɔ ɔman Ghana wiase afa na nyinaa Onyame ɛde no ayɛ bi ɛtiri nti ɛne yɛ nyinaa yɛhyia mu wɔ ha sɛ yɛbɛma ne wuo atie no animonyam apie na enkabom no odo ayɛ adwuma na ntiaseɛ ayɛ adwuma ɛwɔ yɛn ntam na yɛn nyinaa yakora n'akyi fɛfɛɛfɛ enti megyina ha ɛma meka saa ho deɛ mɛtumi aka atwa toɔ no sɛ mpanyinfoɔ sɛ nkwankyɛ adeɛ fɛ so yɛde sika na ɛdɛ ɛna ɛtɔ enti yɛahyia mu wɔ ha yi obi a wɔwɔ mmoa biara no wotumi de bɛgya onko a wotumi fa wopɛsɛ yɛbɔdi ɛbɛbɔdi akyerɛ wopɛsɛ wa wokasa so a ɛbɛma wakasa mɔma yɛ nyinaa yɛ mmoa na bibia ɛnyɛ fɛfɛɛfɛ na animonyam hyɛ ɛnka twɛdi ampɔden awurade nsira yɛn na ɔma yɛ nyinaa yɛgye nwie pɛyɛ na dwumadie yi ɛnkɔ no tee na ɛhyɛ Kristo Yesu din animonyam. Amen.
aseɛ wonde mu ɛfiri wase wɔn kɔ mpa so fine for our now I'll take her, no matter we don't travel, and now say what I did now, your papa, and your one with the Asia only a day. He say a car prophetic revival, back on her. He said, your papa, Apraku to be anything. To say, Miracle Casa, Nami added to your papa, and they are poor Ghana, and then you are seeing active, the slow. Say 10 Ghana, 20 Ghana, step your picture with the fuck. Man, ferry, I'm from one. My own sampa, bye, yes, Nayobi, Najabi, Bushina, ever to us, a year 26. No, Samuel, a fire prophet, also, if you come and see and buy, if you come and see at a point, Abasia. Mono, Yabasa, Yabata Bushina, na Yadituya to claim, said the Bayer. So, Penny. Reverend Dr. Apraku ebetumi ohuni se na medua na obaye no wanya ne kwa ye kan no na chilima so ba mobodi din because do abokwan ato wo no so bi fa so a aya de obokwan no aya e bodi din kire no te bebi a Osofo Apraku wo na mishira no manye yanka mo yankwa na chi de obetumi aya bobi ala enti de obi ka we are so do be a unti do beka fa no obetra wo do edi mum yentra do na ebuhia mu se papa de do no amen atonuma aya ma e papa because beki the control ho and you respect popo akra timenu ma metwa se akunta be na bebu o agwa be na wa Unipada sanibia woti asase so hey kaise wo bi wo babia da chuko bu akonta bia cheno unipada sanibia woti asase so hey ya kaise wo bi wo babia da chuko bu akonta bia cheno forever that's it. Making Kunim 7 point now we now zero now time for a summer. And that to some was sorry free and fool and a doctor. But to the little brown benefit, and one day, John Papa, they brought us for them who fought. Episode na meka ahanomo Apraku 1 week uhwa ene rapport no from pa echese ade ato asofo ene Apraku abusua ene yepa papa bokode nyame adom boko anya boko sanso ye beka say boko papa me ba chef France Medina ka say ade apostle doctor Eriko Foropon but Apraku to me IGP nti IGP ano bi afre no Papa Apraku ya ode. Oh ya me nyonko brebo pa ya madam for Osofo. Ya me no aye adwuma so many years. Me nim ne wa ha me nim ne wo brekum na onya Osofo. Nti chi no be ya Osofo. Nti oba ha nso me ne nanante atutu kwan akọ so many foreign countries. Me na me interpreting no. Na emra oti Apraku ewu no etewo sen. Meti ya ni ame ye bia mi jai to ho na me bo hwi koye me koye na ne yere ne se me nkohwe se Apraku awu a because obia nim se me ne Apraku de ye ntam nte Christmas yi nyina akra na me fie no wo na oyare no kres okọ sofu bedi ko bi ho nti enu achi na oba ya meti se wa yare ba ne ho to no
me wɔ hɔ no wɔ frɛ me sɛ wawu na me sɛ mɛwura ase akɔhwɛ. What Apraku be we and way chin sem bebre e go for say Apraku kwaje eduro entina nyame eye ne sa e no be wuni mu no onom nsama nkofo de beto abonte e ho hu ne se Me nua ba ewiase nyina Ghana fo nyina ye kasa Yesu kura oba be wuje ye nkwa no amanfo kansem bebre fa no se obi kasa sofo Apraku wa aduro a ene bia nipa no one ne koya na se okodigu ni mu but obi a won ne na ma waduro de nyama bebrebe show me kwa Apraku dan mu Apraku me ne na da me ne na ye bibia mitimi ni dware sabio oye naked me ye naked me hwe no me hu se odi bibia hye ne dan mu ana ne mpaase enti no se wakaso waduro a ebia to won no waduro but me de me nyini se sofo Apraku na odi aduro na ye adwuma. Papa say no ye man nyina ye ho yakọ ebusua asofo nyina ene Ghana fo nyina wo last person say me na wo ka ni ameka ne say ebra owu ye no me ne kum chacha na ye de ne ko hye mortuary ene ye bai na me ka wa yie na ase ne say enye sa Apraku e bia ne wa fi asofodie mu ana but ewi ase no wo di hwe obi a wa bo bra kodu ba bi na sikasam ne ade aye o problem no. One say definitely nipa ne bedwen ebe ha no na Bible say sebanu na meye na ba ko hwe ase a weso no mu ye nyina ye ja na jeje mu obi a no ko hwe no ne asafo ne pono to me dear na emwa na ba no ho na esua ha nti na life nti se first ni biem ya by sofu bedu ku bi obofo no me ade de me wo na Christmas and was any niska me away was any niska almost any say ya me wo ho on ni sika asem ne ya on tai ene ye nche but o ka kire me say ofu asani ni 20 na ono ka kire me say we asani ni 20 a na kire say betuma ye mo I 20 Ghana there be 2000 yeah na so bedu ko bi so yeah what was sending no ya rekoda hospital so fu bedu ko bi no sani ska ama ya di hwe na ya wie ye na ka no nso otua ka ho ya na ka kire busia na me ka kire busia ni an se ni anyame pe no ye na obi a ntumi nti nyame ase ji ono pe no beti ne ho ase nti se ndei sofu kwa nyame a odi sofu ba ya na ohwe won no nyame adom nyame no wo ho nyame ni di onwu ya Apraku na wawu but mama yemfa we nyina anya adesuade se onipa hwe ase ya enye so hwe ase se we fi asofu di ma no onipa yemre wa brabo mu edu ba bi na ho kire ba ye nyina mom ye nso numu ni yankan mfu a mama ye ntwen se nipa ni wu a na afi ye be kire ni ye betuma ye ene de ene me nkoyie eno de eno me enkoyie adofo yeguso a ewo Osofo Apraku 1 week na se ye touch me dey so Osofo bakwale ye ho adom mo pai boda woro ma ye dey radi ase Osofo ye fro say ye fro me Osofo Oten Kwabran Oten Odifo baba mpacho Apraku ye ode Apraku ye madam fo ache ya na Osofo Apraku ye onipa bi a opese Oten ho asem a we hintade bebre e wasase so because onyankopon de ne bai ebe bie nipa bi ani ba obesatima de na ye nome ama nipa bi mu because Osofo Apraku ye onipa opa sofo asem na first ne bi won nsem so no no ne wish ne say ka sofo nyina betumi agina omo na so de wodie mpo a wotimi ne woche but oto fem no se de na ye se ke nipa so ni mu no ya nso ni mu sa to de bi ko obi asori a why am mirenti no na obi kura mpeso beba na the puppet sir I'm telling you Osofo no we are being hypocrite to ourselves if we are se fokura enya sa but ebinim so Apraku mu ebi mu so mo kai se papa na yom mo wa nti de oba bia no no so eboa no emi bari ko bi kura de ebi ofa ne kura kotena ne ho ada mi see on bari ko bi kura e Italian embassy na woni ne teka mu ko mudi nkomo na me ma do Italian embassy wonum
and I'm saying ja why are they say was so kwakumu am why come me too many what can was we get to know am so kwaku is why fine no mani agi na say so asofo ni bi ayi ne totwene bebre na yi ne totwene bebre na yi ne totwene nanso we ma me nya ade suamienu e wo kwaku abrabo mu me de ne toto no wa Osofo Noah ebe ye nyame adwuma yie even ewiase nyina akwa seye no e ka Noah one ne yire ene ne ma ene ne nsenom na eduru brebi no Noah ebroyi se ne ye kase kwaku Apraku abo Noah boye no onyame de ye adesua epe wo bim a se o agya bi tofam a obetimi akova na gya no Noah no na sinimu mma baako egu no wani mase etinem enye me nwanwa se na sofo betimi agina ogu akrakwa nu mase but omunka hunu se onyankopon otim de obi abra boye nnome ema obi onyame de obi abra boye nnome ema obi eja what I say Ghana for kasa Apraku kwaje aduro ntina at the long run no e ba se wo ba bewu no ni video bi twa mfoni e wo Ghana se no abro ensa basasa mami Apraku baby o start ye adwuma free e wa konkura bi ase a na nkane akora ni ho otwa nsuo ene koka nyame asem was starting evangelism work no otimi konkura bi ase na dan kwa be 5 ene wo krom ho ba no de yanka but yese wakoje aduro obi eye yi a eye bonsam na asira no but obi ehia ne de a eye nyame mimi hu se Apraku akoto aduro eso bosom ana mi hu se Apraku na kuko bi sini dem menene nante na mi hu se Apraku o ka se aduro bi obabi mienko eti sade ne mintumi enni ehu adanse se okodi aduro but me de mi hu bi sa me hu bi sa enti de aye no aye de besi ne kwakwa ne se no ade atoye nyina ye ni ne kwakwa asofo ne abusuade na aka kiro de ka jom se omo nhedin na onyankopon odi nipa bi abati asefo asase so a wonne ne wodwumadie e wasase we so e wo nipa ene wono na de bonhye mu de opɛ no nipa na brabo mu ene woye ma me metimi abusa bo se e de bi wakoda kora adwene se ade ye kyeme kokumase ba so ade bɛkye no na wo wura afi na kumase ne kora maso esan se ne wo pɛ no nye na awurade pɛ se woye eti onyame wonim ne ye wasehye ama nipa bi abrabo mu se ye papa o se ye boni o kyerɛ no se woye de ye papa ema wono awurade no a oye ne eye papa ema wono awurade abusua yeguso e wa 1 week ase akwa wo hwa twa ne ye twegu ye to aso menu aba bokode na me adom boko me ba cho ye fro se e frɛ ma ama Japan ma menu aba ama Apraku eye wo den Apraku ye me papa me betena ne nkyɛn nti Apraku ye me papa Apraku pɛ e time na na sorry ni gina mu no na wo ye na sorry ba e na afa ne se o papa no na me hwɛ ne ma no na e ma te sa Apraku ewu na te wo sen oh eye me ya pa because be 2 years ago me papa wu ye Apraku na be boa ye na esie papa enti no me ti se wo wu no na eye me ya pa enkrofo akeka nsem bi se Apraku kwaji aduro nti na at the long run you hu se ni video bi kwa bonse anu abronsa ho obeka ne se me de omuka me na omukotokwa say me better Apraku nkyɛn so many years me na me prepare ni de me no aduane ma no me hwɛ ne ma no me hu se bibibia ɛhyɛ ne da mu me de me mfa mani ehu ne de me de me ntimi nka enti de bia no ba sa no obi obeka bia me no obekotokwa se ya ayi owo ya be asofo ene abusua de na wo ka kiro asoma me kan say ewiase mu no me fa Apraku de hu edit obi afo say obi ani hono ma obeche wo wiase wo mu ho enti no asofofo ne ye nemu a ye nya asofofo ne nya no obi ampre no hwehwe awurade kwan because last 2 years ago ne ani Apraku ne to no kan no esie papa ene biem ne hwe na ye hu no enti me masema ne say ye momode ne esum nyame ye because ye wo man bi a ye bekɔ wo hono mo because you are mindful be a yebeko adofo native for ye to aso mame bokode nyame adom mame ene eye Apraku 1 week
me pacho uhunis. Oh, nyame adom se ekoso. Se ne yakone dia minim se nyame adom se ekoso. Me pacho frost. Ye frame kisiwa. Apraku ya ode. Me brother. Mpacho ano di mi firi mi krombre kumbank na kromu ase. Odi ni firi ma me ba kwa ba. Me papa nuaba. Ye papa na odina honom no ne omo ye papa no no. Emra to Apraku ewu na etel sen. Oh, fat. Me ya mi sun ye. Me ti se mi ni ona wonu mi sun pa. Me ya. Because no me nim so obewu by this time ti me ya pa. Na what is say nkrofo ke kan sem bi say Apraku okoji eduo nti na mra na oba bewu no wono mo nsama ne ko abonten no what is answer na what you say Mate na enye no kro wi ase de ne yo otie bia ye be kan ho asem onipa mama so ne ye kan ho asem mi gina ho bia ntimi meka me asem because obi ani me say otie ase mi nu ya no oye papra nti obi ani no bia be kan ho asem omo ka gunsam no gugu mi nu ya na ni ma se otie se nyina enye no kro Apraku wan start one kana krom o di free village western region oba bi ansa obedru Kumasi before oba kana kronga nti wan start one kana kronga na nyame pagya no asofo na nkasa ahoyi ya obi nnuru ba bia menu ya na duru ana omugu bra na ni mase enya saa na otie Apraku ya adwuma omo nyame nam Apraku so ama omo ya asofo wan kana kronga eni ba bi obekọ bi okoye crusade omo footballers ni odi ne sa to so o se wunyame nsa o so na wa bomb fire ma pampa na wa start na wo ye nyame adwuma nti Apraku ni de ogu na omugu na ni mase na omugu omo ani mase no ebekọ omo so nti omo kaza na omo nhweye minua ne nya saa na otie na osuro nyame ya wone nche no da bia mo mase ne kwa asare mo meye se da bia obehu na odi ya kwa asare mo nka mo ho na odi ya gu ka nti minua no de na osuro nyame ni obeka ne ho asembo ni bia nyame na ni bedi ya dey say who raise cases da bi me raise cases because one session ye gu mani mas asofofo bi di nato radio so say asem no so nya na kure asem no so enya ne kure say ade ato abusuan mu ani ene asofo nyina ene ne krakra de na ye nyina ye nseden na nyame nya bibibia abusuan de bibia to ye ni kase usuan sister say ya me ya shira de kase ya shira de minua no ye bi ope nipa odo nipa ho hia no adwune nipa ho nti ya shira de nti abusuan nyina ye nseden abusuan ane asofo nyina enhye den adofo yeto aso eja boko de Adom. Eja me pacho efra say. You're from Apostle Kodia. Apostle me pacho unim Apraku. Me ne pa. Pacho no ye ode. Eja ye obi a nyame fro ne se osempakani. Na ye ne hye adwuma na se e wo kotwi krom bedi. Na woni Apraku na ye adwuma. Na ye adwuma. Pacho na wo ye Apraku de. Na me fa no se administratively no. Na me ye secretary to him. And na me san ye no software. Adwuma na me ta ye ne se me na me hwe teaching department ne so. And na afi so e fa radio programs so me ne Apraku. And na sofo ba ko e fa ne cash. As say wo ma ha ye na che se ye radio program ne nyina. The basically no na asofo no dorso but inipa mi ensa amakan. Eja Apraku no amu Pastor Cash and na me am no kese. So de ochocho mchopa. Me kan sa. Emra what say Apraku ewu no etel say. Me te ye na manye ani na emom me wo ho ana na konta baako efre me se ne asini na wonsa obi a wone no anante ne na ye adwuma saa no na ayabre ho na ye ahomete but ye ne ye wawurade mu no awurade asem baako a menim se wose na etwa se onipa ewu ene ya na wose nipa hye ne so na enu akire no atemu wo ho enu nti nipa te asase so no owuo ne de da ho maye eye nyame asem wo aka enti mihunu se eye awurade asem wo aka na ne mra so na adu wo se nyame eto nsa efre no enti no meti ya no mewre hoide na so me hye me ho so Eja emra what Apraku ewu se enkofo enkekan ba bi bebre se Apraku koji edro enti na ma ni guo ade be cham ewu no wakwapo nsa ema etwa ba bi bia onim adisa obi a
Ajisa Obia onim Osofo Apraku. Aji Obia onim Osofo Apraku. Sofo kum chacha wojina mencha ha bedi adanse yese. Sa wo bo Obia nyamede ne ye adwuma baako a eye Osofo Apraku. Emra ye wo kwatwi krom no. Emo kra ye digu plate so say ye die no. Apraku kwa na ye ne dene. Apraku ya na ono na ma mesua fasting. Onam ne so na ma mesua Bible yie. Nti zaman krofo keka no say waje do na. Won say eye nipa su. Sa wo kan Matthew chapter 12 a Bible san krofo bi ka te Jesus so the Beelzebub honhom na ye adwuma. Anu nti no eyade a asie Bible sa de bia no wa asinu a ensi ne osenkafo se de asinu a bi asine. Etie ye nipa su. Etie no de sa ni amaka no se e wo se ye hye ye ho den na ye hyeche ye werɛ ana meka se e ya sam anyame aka se etwa se onipa ye de ben ewu na no akire no e ma ru ofisa in the Garden of Eden no nyame ye mra bi sa dua na odisi wona ye mra according to Genesis 2:15 no was nyame bo nipa de ne kodua garden no na aba 16 ho a was wo kire nipa so onyamu adwuma na 17 on sa dua we fa sanka na da obedie ni wo na obewu eti da nyame pronounce so sa de na ebeye judgment da wiase nyina so ti de me kan se enipa ye wo wiase no no an se ebehu nyame a so for Apraku de ho to no so na awurade de ye adwuma na ye fa awurade na ka ehunu sa de o ka sa mo adwama no ono an se mokro no sa nipa no so na sa nyame so na ka sa nipa bewu eni nti ye ne ya ba aye yase nyina na wo se ye hunu se nyame asem ye nokore na ye de ye ho to nyame so na ye gi nyame de yie na enema asisie no nyina no ye de aye enhweso na yetimi ahunu se enche bia na ena eja Apraku de aba no na obi nso de edi so na obi nso de edi so abusua yeto aso Sofo kum chacha Sofo boko de arewa ba na be ne de Awurade adom boko pa Sofo ene 1 week ekoso ba ye asofo e show do aha abonchem Sofo hu ne se de me hu ne se yese ewiase obi dowa ena bibi etowa ana bibi towani a me fi se woyi de wo wani ne so no eboa wo obi no wa bibi da wani so kra onyi ma wo so atiase enti no me fi se de akoso ene ewa ha no asho nu ado se asofo aba ene adofo aba no on do sofo Apraku ohwa nipa wu akire ensem kan de da bia me kan se bebre kwa but eno de eso nse de ni mfaso onso ayde there be say oji aduro okwaji aduro say wan foro bia ena obi anso ani nachi so adase ena obi anso ni ba bi okwaji na duro me sofu kum chacha de bia me ka se ade enti ameme wo odo ema sofu obi awiase no Bible na da on Genesis to Revelation medikin aka se ade e wo Bible mu no enye mpai botenten enye tight tua enye afole bokese ade e wo Bible mu pa esombo ye odo wo kan Bible a 1 John 4:20 say obi ka so do nyame no tan ni nua no ye torofo etimi sofu kum chacha wo be study me a Sofo e hye wano na obre oh hye ma na me bre on say media me na ne kramai o mumu no adane kramai okura de o chen kramai ai na se me ka se wo wiem unim se wo na wo de me interview won obi o ye interview o gina dua mu da ai etimi fi said ye ene esie no ehye urade anumanyam ehye nua no so anumanyam said ye medi kan no se obi wu akili nsem ka de e bebre kwa
ba me de bia meka sofo kum chacha meka say de nyame de ama me eye love odo se me na sofo me no nipa bia enya sofo nko me do nipa bia so I say me obi nsem ba ne kan ade no me o sympathy a me de kan nsem do nipa na bra body nipa bia wo no nyankopon tem asem ene eho atemu no eyo no nyankopon tem se wo free nyame wo free nyame se ye bosom nye bosom eye duro enye duro eye we enye we no enye me kum chacha ena me bejeje eno ye nyankopon ena bejeje me de ye ne say love your neighbor as yourself. Love your neighbor as yourself. Neso for kind of profit me can do young kusa wo. And so for okay ye this no. Say last one is ye nyina adiato ye ni asofo ni ebusha. Ye na ka che ebusha ni asofo. The Americans say obi empre party ebeboa. Na adwuma no nkoso. Na enkabo mumra na yenkata ye nua nachi. The American no. The American no ebusia ye to aso. Ebusia meka say na de asofo no ma bodom pem ewo sofo Apraku 1 week na se na asofo eguku dam e na abedu ha ye hwe me sani fa ya aye Jesus one touch wono so enam odo so e de aba bepie mu ewo La Paz mecha Abrantia Sporter omu na omu beja omu nua na mana say kama sofo me ba cho bokode yes already sir sofo me ba cho emwa what say sofo Apraku wu no e te wo say oh me ya mu sheme because Apraku ye ni papa ye kan say asofo mu ni papa minimum Apraku ebra minimum Apraku no ye nyina akopiriti wo radio so Satam Apraku fi abrochire ba o de ba 25 power of cars never Apraku ye nipa bia odonipa waboa asofo bebre Apraku mfa asam nhye ni mu ntitama metesa wawu no eye me ya na wechi no obrofo ke kanse mebre se so fa Apraku okodi edro na ye adwuma nti na ema obewu ni video bi call viral na wa puse srama wona wa fofo etwetwe yo sasam na no kura winin se ade ba ko a me pesa me ka che me nua no mo asofo anani ba bia se obi obedi Yesu achi bia sana edikanfo ne wuye no sa na obi abewu ye de ebinum kogu adwungum ye de ebinum esi ebinum abo na Apraku otiase no oman bia so ye wo sunsuma edi oman ne so abrofo de ne I will do it. Nigeria for it there say I will get money. But Ghana for it there jealousy. So when we say no yonko koso no kan achiri asam. Apraku if a year draw Apraku mfia urade no. Asori pempa na fia urade wo Ghana ha. Meni Apraku nante ye ne mehu kwan bone bi onam so say Apraku a year draw. Na so obi wu na wo kan achi asama enti na Bible said ne ya ne so gina ho no onhwe yie no anhwe ase ena Apraku na awu yo atitirufo ne yanya achi e bia na wo de kra obewu no no wanya obi kra ma wayie enti so obi ka kire me say Apraku tese a me pa ocho ye mu bia ni wa ne ye adwuma wo bank obi anu a oye MP ena nyame frɛ no according to 1 Corinthians chapter 1 verse 20 so man fra brempon man fra de se me fra nkwasafo be se nyansafo anyi enti sa wo ka Apraku hu asama a wo so na he pa na wo fi adenti na wo ye be ma wantuma mekata ma owuye no Apraku enwo kire ne kakra no obi antuma amboa no asofo ni yi ni totwene asofo bebre yi ni totwene nipa me metuma di adanse se oboa no oboa no ye obofo otoka ama no nyame nhira no obi se papa Emmanuel Beduko bi papa nyame nhira o obi te se Jordan me wo ho na Jordan ma iska se yenko hadan ma Apraku obi te se menua kum chacha o de Apraku ye te se ne yire o ma ni chop on ya no pa wi anwum emri bi yara ne last abrochiri okoye no enam kum chacha so no okoye okodi about 1 month no baaye suit about 10 mema hu se kum chacha de ma no enti Apraku ne nipa bi a ebinom boa no ma won Apraku bua won pa no won nyina yi Apraku mai won yi Apraku e mai so fu se ade ato asofo nyina ni ade ato abusu nyina ni that concern na wo ka che wo
Pacho say. Ade ato asofo eni, ade ato abusua nyina ya konsem ben na okacho. Yo meka kire Ghana fo nyina say me ma won ya akọ. Apraku time amenya sofo me fi ship mu na me bedu na me nuanom say won kọ asọre a. Wo kọ apraku e kasa ma sabe wakoma to yem obetuma yi wasresem wo yare po ana wo yare ekọ. Ni ametuma ka kire Ghana fo ne say yes ne doso do. Na mo ene apraku na ekọ no bisa ho sa wo so be kọ ne sen. Me nuanom asofo asiye nyina ye nkabo mbako. Ene apraku na ekọ yi yenso ye be kọ ne sen. Na mo mum ye mfanya asua de apraku abebo brapa. Me Jesus one touch de me nim ni apraku aye. Enti me mesre me nuanom asofo nyina se yenye bako. Na mo amoka no ene okọ na mo Bible say ne ye ne so gina ho no onhwe ye ne wanhwe ase. Ye eye ne se wo gina ho no wonhwe ye na wanhwe ase abusua ye to aso. Papa Pacho boko de. Nyame adom boko. Pacho ye frɛ say. Ye frɛ Professor Kofi Oduro. Professor Kofi. Yeah, Samuel Kofi Oduro. Me Pacho wonim Osofo Apraku kwan benso. Apraku de minimum pa from Kochukrum ton. Nti no minimum de nyame de na ye. Nti Apraku de ka preku a akwada kra wo hye yafunu kra mpo no onima preku. Anya na preku. Nyame de na ye nema bibiri. Nti akasa preku de metumi aka nsem bibiri a hye afa preku ho. Sanse minimum no. So for me otisa Apraku ewu na ete wo say. Mete se na mini ha. Ana mete se Apraku ewu. Ha me ye pa, so say e de na Apraku ye but ade ba kwa ye hu ni se ewuo no e da obi akom. Bible aka to ho se etwa se nipa wu. Enti wo ye bishop, wo ye archbishop, wo ye hwan ewuo de da ho mo bia. Obi ani ho ba kire bro asase so. Ni se hu se sofo bi ewu a enye news. Sanso be bire wu ye o he Bible mu kura Moses no mo amba nyame adwuma kura be mu wu ye. Enti wu de untimi ka se e bia obi boni a wa ye nti na wa wu. Sanso wu da ho ma me a interview mu kura no metimi ewu. Enkrafo kaka Osofo Apraku wode okoje edru no de ya asori enti na ye nyina be hwa emre ne so yeso obewu no wo kono mu nsama enkrafo church na ansa na wo Osofo hu ne se mini aba uni bibi Ghana ha me hu se obi ahoka se wakoje ohia duro da Everybody paje obi adu ba bi a na Ghana force eduro no wakoje emma yenyame na ye som kura mpo no yegu nyame anim ase sanse nyame wo kwan bi obefa so obi abewu wi ase se wakoje duro so nkoje duro se enya wona ne no koye nti ntimi ndi adanse se e bia wakoje duro so ho sansem na ebosremu kan ebosremu kan sanse Ghana fo no ye pesa adi se wahu se sofo bi apagya obeka se duro but so obi koto se sofo bi asore agunsu a onka se eduro na mo pagya nko na o se eduro na wakoje enti mi de megidi se so Apraku no nya eduro na wakoje nyame de ope no ye nyame de drope na oye okay sofo ye di si se ade ato asofo nyinene ade ato abusua eni ya konseme na okache adofo nyina de me ka che Ghana fo nyina se sanse aye Ghana fo nyina aye Apraku de obi anim Apraku de waba ya Ghana ha enti ye nyina e ma ho nyina ya kɔ na abusua na wagya wom ane mmari nyina no ane asofo Ghana ha nyina mum nyina ya kɔ na mo de me ka se nyina enya baako na yanka mum sanse wo yonko da eno da na ye hu kwa be fa so a ye be siesie na chi kama na ye nhira ma ye nyina ye hu kwa ye be sie ye chi na enye nhira emfa ma adofo ni etefo nyina medofo ye to aso papa akonya ani sinfufu for everything. For the chief organist. Yo, papa, Aquara. So, DJ.
ase abusua ɛnɛ ɛyɛ na wɔtweda a yɛnyɛ ahyia mu ɛwɔ yɛ papa Emmanuel Apraku Apraku ne na wɔtwe ase na ba ne sɛ a na asɔfoɔ ɛna ɛnya efisɛ yɛ papa nyamesu ɛna ofie a nyame ɛto nsa ɛfrɛ no ɛno ti no abusua atena ase fi anɔpa ɛne abɔfoɔ no saa mmerɛ yi yɛ papa no asɔfoɔ mpanimfoɔ so aba abɛka yɛn nsa ebi sɛ mpanimfoɔ sɛ aba yɛse ɛyɛ prɔsesɛm de nti ɛna sɛ wɔte ntasuo ɛto nsuo mu a na aboa kawa aba abɛfa ɛde kɔ ɛno nti yɛ papa a ɛyɛ yɛ papa Apraku yɛ wadi kyerɛkyerɛ ɔno no a na bɔkɔsi atafrɛ ne nua ne biribia ɔno abɛdi ɛntɛm ɛhu baako ɛyɛ papa one tax yɛ papa ɛyɛ koduo kodidie ɔno so ɛwɔ ha ɛna the healing matuli man the God Satakabadu the major nankasa ɛyɛ major prophet kum chacha saa mmerɛ yi ɔdi ɛpɛnifoɔ anim aba yɛse yɛnsa kokomatire ho ɛmmɔbɔ sɛ major ababɛtena ase deɛ a prefere hwan ɛdane akasamu ɛma no na sɛm a ɔwɔ ɛde ma abusua ɛde dɔm ɛne ɛnwɛ no a yɛhyia yɛate afiri ɛno Bonzo Nation, Jesus one time, the CEO of Kowa di Kowa. Hallelujah. Yet the radiance, you didn't pay for an name, the bra is up a penny. I think the swim and Mr. Nankasa. You didn't most. But that's all when you ask it. 19 years now, there are a penny. Nakoko nhyira no nokure ne yɛmu bia nyɛ ntum sɛ Apraku ewu Batista menim Apraku sama menim yɛpɛgye Apraku yɛkɔpirikyi a ka first day menim ne hyia yɛ no na 25 powerful castle de afi aba Apraku ni nsɛmu ɔdɔ biara odidi ma obiara bi na mo wontumi nyɛ nipa nyinaa baako sɛ nipa wɔ nkae a na nka Batista anka nea ɔyɛeɛ no abapɔ no ɔsoeɛ no nipa dɔm na bɛba bɛyi naeɛ ba ne nyinaa yɛ afutu sama kakra bɛtumi de ama mo sɛ owu yɛ akyi wɔasesɛ the whole Ghana wɔn a ɛyɛ ahoɔyɛfoɔ paa yɛ asɔfo ato baabi akasa Jesus one tax mɛkan wɔyɛ ahoɔyɛfoɔ ebinom yɛ ahoɔyɛw bɛyie ɛne ɛtimɔdenfoɔ ɛtimɔden asɔfoɔ yɛpere one kingdom nka ɛpere a me nua Kwaku Apraku ɔbaa fam kakra no na obiara de ɔdɔm ano na mɛfa saa kwan wei so mekae sɛ yɛn ayɛ brother ɔsɔfo panyin yɛ a yɛfrɛ no ɔbɔfoɔ nyame nhyira no ɔma meka yɛn ayɛ papa badu kɔbi ɔhwɛ no nneɛma ni tuo mu akɔbi to Matthew 12:36 wɔanum ansa ne yɛbɛkufoɔ ni ɛtɔ so no me wɔ hɔ ɛna ɔbaa ɛna ɔfrɛ obi te sɛ ɛgya dan na ɛgya sɛ wo gye deɛ nkɔ ha gya ho nkurɔfoɔ no bi suo no mu me wɔ hɔ na kum kyakya ɔne deɛ ɔfa ne sɛ ne yere every time biara na ɔfrɛ no yɛn nyinaa nam na aburokyi ɔbɛkɔ laaso a me wɔ hɔ ɔna ɔyɛ arrangement ɔma ɔkɔ baeɛ akyire yi a nneɛma bɛyɛ basaa na nea mepɛ sɛ metu mo fo sɛ wokɔto obi na ɔwɔ problem I don't think say that's the end of the person. Sofo me bacho boko de. Ya adon wo ho. Sofo me bacho e France. Me den the prophet King Melchizedek. Sofo me bacho woni ma Apraku na oye wo den. Sofo Apraku ye
me bra penyini oye madam for oye me senior ewo Osofo dwuma no mu. So for emra what say Apraku ewu no ete wo say. Oh, anya me nwanwa saa mom de. Wow, adenti. Because na yedi can't in the previous times. First time we Emma some of the media and the betoto ho say we are funny out no na entisa. The second one so almost had to just say we Emma many one of the prophet Osofo Kennedy. Ekra to ka ko no ho ka so ko hwehwe na chira kwan yehu no na ne ho eden enti ne third one no meti se wa firi mu no na yedi kan di ya no twam enti no anya me yi bia. So for new watching and Crawford Casa what the edro and a year as sorry entina and row baby who say the video be an wa bron sound kwada didn't want grow a better abotin. I want to say Osofo Apraku minimum no be 17 years ago ewo Lagos. Osofo Apraku ye nyame ni pakese na abrabo mu no obi wo ho a se amane eto na otimi endio obi wo ho a se problem to na o ma problem no edi ni so Osofo Kwaku Apraku nye obi a oye sofo a metimi aka se ye den betoto asofo mo agi aduro ne ho bi na abrabo mu no obi a wona hyase ene na wieye ekwan obi a befa so afiri mu wo asase so de agi onyankopon pe enti se de bi ka Osofo Apraku agi aduro even se fa sofo ne bi etimi betena o mu TV radio station so ka se Osofo Apraku agi aduro me pese bebo asofo bi edin bet me momu de me gi Osofo Apraku adomo a na ode ye adwuma no edi se efiri onyankopon chen yewo abrabom no we have the charisma and character and Osofo Kwaku Apraku no me fan se minim ne kakra na oye konfo enti nyame begye no no ahom ene ne bedi esie bebre enti enyame nwanwa oh no ye konfo before ansan nyankopon efre no be me fan se be 35 years ago it no ye konfo ene nyame ebegye no nyankopon gye no so no me fan se Ghana ha UK US Amsterdam even say Europe countries no ye hwe adwuma Osofo Apraku ye ya nyame de na ye bi na de nyame pe na oye enti me metimi agina ka se Osofo Kwaku Apraku wanye aduro Sofo enti sam na kufa kana ebosrem kana oh sabio se okoji aduro no na obi enyina ho se ye bosrem ka obi eni ho wa ba bonten aka se me ni Osofo Apraku ne ko aduro so ekoji aduro no bet obewu no eniama etoto no no na ebi ka se okoji aduro enye Osofo Apraku nko na saade we edu tam bia Job ne gere kura ka se ne ato no no on domini nyankopon because ohwe na brabo ne yere ne ma akodru tam bia abrabo no agye nserpe na ne gere kura ka se dai on domini nyankopon but Job kan se mo se na onyankopon ma ye de ye no ye di ye ni je ne nesenya ye no me ye nyankopon enti obi bie no a obetimi bie na no aka se oni Osofo Kwaku Apraku ko aduro so na ekoji aduro da bi eye bosrem kan okay, so for the say ade ato asofo ani ade ato abusua ani ya konseme na okachi ahwefo native oh asama me ka kire abusua asofo anese online se onyame ne de ma ono anso na ogye obi kra enkuta obi nyame pe ena ye kra ekuta no enti kakra me kan se yenchechi yewre na de asi no so no sintobi ene eniema bi anko yansa na ye nua no ebe firi mu no yeso ya ye yate asefo no yemfa ntutu ye hofo
asɛm kakra metimi aka no yɛntutu yɛ ho fo ɛwɔ asɛm a ato Osofo Apraku no metaphor yɛto aso Osofo bɔkɔ deɛ Awurade adom me ho yɛ Osofo bakyɛ frɛ sɛ me bakyɛ yɛfrɛ me Bishop Joseph Apia mebakyɛ Osofo Apraku yɛ ɔdɛ mɛka sɛ Osofo Apraku ɛnam nyame adwuma nti ɔbɛyɛ me nua Apraku pɛ n'abusua ne maame ne nua baako ofiri mu ne sister yɛ anɛ ɛyɛ ne se ne nan so ɔmo nyinaa bɛyɛ me nuanom na me ne nam ne na nante yɛ adwuma bebree nti na ɔyɛ me nua Apraku pɛ so for me what is Osofo Apraku no etim sɛ in fact ansa na Osofo ba bewu no na me na ɔne me nam na yere ne ne mma nyinaa nim sɛ Osofo Apraku me hɔ na no hɔ ɛdan a ɔkɔ haeɛ ɛwɔ Adum Estate Akwele Estate hɔ no me ne ne nyinaa na kɔpɛ dan no me kɔ ne nkyɛn ɔno nso ba me nkyɛn baby owutoye no yes baby owutoye no ɛhɔ na ɔwɔ a Osofo ɔbɔfoɔ ɛpɛ baby man was sprinters a man a car nti na ɔma hɔ biem me ka so na mete nti me nkyɛn na no wɔ na yere ne mma nyinaa bibia me na yɛfrɛ me a me ne nam awia ne anadwo nti Osofo ɛyɛ me nua ankasa nisa Osofo na nkrɔfoɔ keka sɛ Osofo Apraku agye aduro enti na na wieyɛ no yɛhu sɛ na waboro nsam a nkɔla akora ɛtwetwe no hu ne sɛ aduro deɛ metimi aka kyerɛ wo sɛ Kwaku aduro bia ne ne dwumadi a obedi wɔ asase so ɔkɔ aduro so a ɛne na menim sansa me ne nante yɛakyɛ papaapa from Medina to Manet dan no korɔ tɔn yɛ me na mebubu dan no nyinaa yiyi nnua no de bɛgu ne fie ɔka so a nti me ne Kwaku anante akyɛ me ne nipa a mekyɛɛ ne car ɛdi kan Ford Mercury me de kyɛɛ no nti me ne nanante anyɛ nnɛ ɛmmerɛ ɔbaa Holland na mewɔ Holland ɔbaa me nkyɛn ɔbɛyɛ adwuma ɛwɔ Candela Bama the tallest building nsɔre nyinaa wɔ mu Bama Arena me na ɔbɛsoɛ me nti Kwaku deɛ obi ka sɛ ɔgye aduru a na menim sɛ bia nipa no ne kɔgye yɛ anaasɛ Kwaku ne bɔɔ na amanneɛ sɛ ɔkɔgye aduro but a divine gift Kwaku Apraku gift na ɛkura no na yɛ power gift divine a na ɔde yɛ adwuma san sɛ wayɛ miracles bebree wɔ m'anim a ɛnɛ mmere azaa miracles no mahu bi wɔ mu da ayɛ instant healing mahu bi Osofo sɛ Apraku awu Osofo ya consent bɛ na wo kacha Osofo ɛne abusua nea metumi aka sisi a na sɛ Osofo nyinaa ɔmoma yɛ no dɔ yɛ ho emre bi du yɛ ɔhene David yɛmu ba Solomon onyankopɔn ɛma ne nimdeɛ kɛseɛ nyansa ebi ma wiase biem na ebi nso ma biem a Bible aka ho asɛm ne dwuma odi wɔ Awurade din mu bu a Awurade nyinaa ne ɔyɛ yɛ nyinaa a Nyame kanfo no wɔ Bible mu a yɛbɔ Solomon a obi anim no obi Bible nim onim wiase Pentecost for one bi ɛyɛ me de papaapa ɛnyɛm no da bia sɛ metena se na mehwɛ wiase abrabɔ na mehwɛ wiase ɛdɛwɔ a ɛwɔ hɔ a boronsam timi de wia onyame ma metime to ɛde kyekyere me ho sɛ sunsum kronkron me kradɔfo kyerɛ me ma me hu wakwaye
so honam rekata me swa jimetata na famiko wiase research ramaduna jimetata na famiko wan onam timi kata nipa so and the Bible aka 1 John 2:15 osimo no wiase ana nnoma ewo wiase so bi no wiase a ejane do eni ne mu enima ewo wiase ohonam akono eniwa akono asetene ma hoho a emfi eja no na emom fi wiase na wiase ne na kono nyina ne twam na ne oya de onyankopon pe na otena oda wiase timi wiya nipa e wo bra wo betimi akọ situation bi mu a o ma ho kwan a wiase be wiya o ma ho kwan ya wiase be wiya abusua yet so na bebere be ba hai won we be ba be twa we yan kran akonkonsanfo na wa kuta phone yes no who problem papa and profo kuta phone ye bi abroche kuta phone na Apraku wo say na ti bia o bi ma na ma no once na so mama en kodai 50 pesos was a dad there oni na no was a minister yes no humo bro humo ba o de fam urade yes no wa ukuta sika biara ya efi wa kuma mu no apart from the table no monya wa ndogodogo la to bia mfa bi metu mai akupo nsa no be dikan wa ukuta fite gana fabre akupo nsa sa uma yi Mokamu. Mufamra, fegum. And I'm following a judge and follow a woba. Proverbs 11:24. Nyankopon Islam yari abai ebi ma so da. Ohia de ama so da. Wa ba Jesus say amen no. Ubenya 3 billion our years bi. Ogo baba tu na on sadra. Nyami jira mo ai. Omo afa papa. Ya bro say Emmanuel Chiapo. Ah? Apraku Emmanuel. Apraku Emmanuel. Apraku Emmanuel. Where? Where? Okay, who buy my daughter? That's why I'm my son. Why? Apraku my son, Apraku my daughter. That is all. The pastor, the dawasi. Every young baby, yari musika. Who put the 2 6 above? Bishop said with the 2 6. I saw where you go. I answer. That is our problem. Man is telling me. But then I said, no, I'm open the fire. I do Apraku Papa inside. In this year, every accident in the week, I can't say loud of stuff on something I go to. It's nobody in the country. Hey, you know where you're here. Apraku na one Papa come around. I say, your Papa, Papa, no more for it, but then I'm home. Now you could be a giant. The Papa never change away. And now I'm. Apraku can be one back. Papa Kasa Oti a you pass. I mean, shout. Papa will not fair. On to my name, Papa will be refined. But I have said, Papa, on to my father. We are Papa, Apraku, Mammy, Mama,
ɛsɛ mu a mo bɛ di Apraku nyinaa no awo bɛ kɔ fie no awɔ kata ebi sɛ bɛ yi na so o deɛ wansi di papa ma nkɔdaa no. ɔsɛ Apraku mu obi ɔbɛ ma ewisia ne gyanka bi nya to pɔn ma ne. Apraku ma sua ɛne ma no na bibi ayɛ kama nti kakra bi efita obiara no yɛbɛyɛ papa baabi kɔ bi nso ase baabi bi obiara no yɛbɛbie no so kɛseɛ esi so na ne nhyɛ papa asɔfoɔ so ɛtɔ tukum kyakya great one ɔsɔfoɔ ɛbɛ pirikyi yɛ ɔhyɛ bɛ bi eyi sɛ ɔde ama ɛwɔ kyerɛ hɔ ɔhyɛ bɛ ɛna pa ama kò kìí tẹ́tọ́ hyɛ no ɔde bi ama ɛwɔ kyerɛ sɔfo bi na ne nhyɛ ɛnkyɛ yɛn pa okuro so ha yɛn mo na kasa kakra mo mbra mɛtena ase afɛn a yie no yɛhyɛ aseɛ